Nti ma ɔbadwemma biara no ɛnwene nkɔ deɛ wɔyɛ no mu no. Ɔte aseɛ? Na me deɛ mesuro Nyame. Hmm. Atemmuo no ahu. So obi a ɔbɛka kyerɛ sɛ Nyame atemmuo nyɛ hu bi ɔboa. Ɔmu atɛn da na mmom watwe aso. Hmm. So ɔte aseɛ? Ɛna wahye amanfoɔ. Yɛwɔ asotwe ɛna ɛwɔ ɛsɛ ɔtea obi. Hmm, Difference no wa. Ɔtea ɔman. Ɔte aseɛ na watwe individual aso. Yesu na ɛkɔ no ne n'asɛm a ɔde gyaa yɛn no no ɔse yɛnkɔka dwensakyera nkyerɛ nipa nyinaa mm. Mark 16 15 Matthew 28 16 down to 19 nti woyɛ ɔsomafoɔ no adwuma no a woyɛ wɔn nsɛm a wɔn ka yɛ wɔn kasa de bɛwie a na wɔn aka kyerɛ wɔ sɛ monsakra mo adwene na monye Kristo ni nti awia o anapa o anadwo o yɛka dwensakra nsɛm ɛde kyerɛ nipa a ɔwɔ asase yi so yɛnyɛ nsɛm ebi a ɛnyɛ obi a ɔte asɔ dɛm epirikya ne me awurade yi me purposely for the whole world sɛ ɔbɛfa yɛn so aka dwensakra na wɔn a wɔso ɔbɛtie no ne wɔtie amen atemmuo yɛ nokorɛ mm. atemmuo ɛyɛ nokorɛ sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ nyame ɔmɛbu atan a ɔboa mhm. baabi a wobɛkɔ biaa yɛbɛka kyerɛ wo sɛ hɔ atemmuo ni hɔ saa nipa no nkɔ no asɔre dan mu bio nkramofoɔ agye tom sɛ atemmuo wɔ hɔ mm. nti nyame adom a wayɛ eh, kyiriwia wiei wobɔ mpaeɛ srɛ nyankopɔn sɛ ɔhu mmɔbɔ deɛ a na wasakra wadwen nso aka ho ɔsɛ wobɛyɛ akɔnkyere nyinaa wie na wasa kɔdi bɔne deɛ a na akɔnkyere no a woyɛ mfasoɔ bi ama so monte ha yɛ o mepɛ sɛ ɛnnɛ meka bi de kyerɛ wo memete hɔ yi ade a mesuro ɛyɛ nyankopɔn atemmuo mempɛ sɛ mɛdi fɔ ɛwɔ nyame anim ɛfiri sɛ ɛda kɛseɛ no aduru a obiara nhu obi mmɔbɔ ɛna yɛnyɛ obiara mfa yɛsɛm nsi ne so nkɔ dwaato a mebɛnkyɛ wɔn ate aseɛ ɛnka sɛ monkɔpa ɔtɛmmuafoɔ no kyɛw ma yɛ sɛ yɛnu yɛ ho yɛnyɛ bio obiara ni hɔ a yɛbɛtumi de yɛ asɛm asi ne soɔ nti mesuro nti na menyɛ kamafoɔ nti ɛnɛ yi a Yesu Kristo Nyankopɔn ba no ato ne ho asi hɔ sɛ yɛnka yɛ mmarato ne yɛ bɔne nkyerɛ no na mmerɛ a wɔnya maa yɛ yi wɔbɛtumi apakyɛw ama yɛn so ɔte aseɛ nti menkyerɛ se ma Yesu ma ɛna gyina ha na maka kyɛ sɛ owura na menim sɛ ɔbɛba nnɛ nti sɛ ɔba de a kɔpa papa kyɛw ma me mebakyɛ wate aseɛ mm. nti sɛsei no saa mmerɛ yi a mete hɔ yi ɛna wɔ sɛ me ne Jesus ɛkasa mepa ne kyɛw mekɔ dwaatoa na mede si ne so na masrɛ ne sɛ mayɛ bɔne atia wɔ soro ɛne agya Nyankopɔn anim memfata koraa sɛ nka ɔka me frɛ ne ma ho nanso mesrɛ no ɔnhu me mmɔbɔ na ɔmfa ne wu a ɔbɛwuyɛ no ɛnka ho nka nkyerɛ ne papa sɛ owura ɛyɛ aberanteɛ nti na mekɔwuyɛ ababaawa yi nti na mekɔwuyɛ nti sɛ ɔde dwaatoɔ si me so deɛ a hwɛ dɔ a wɔ ne ne ntɛm na fa kyɛ wɔn sɛ ɔde aseɛ because wasere bi da Jesus asere bi da wɔsane asɛnnua so a na gya bufu yɛ a wɔsane aba no ɔno ateɛ mu kaa sɛ gya fa kyɛ wɔn na ɔnim nea ɔyɛ nti me nso ɛduru me so a na meka kyerɛ no sɛ sɛ yɛyɛ a obɛtumi apɛkyɛw ama me sɛ ɔde aseɛ ɔsɔfoɔ ntumi mmoa me ebi koraa na sɔfoɔ ne nyame ntam nyɛ. Odiifoɔ ntumi mmoa me. Ebi a na diifoɔ no ne nyame ntam ɛnyɛ. Nti mekɔ straight to the point. Wɔyi nipa baako asi hɔ. Onyankopɔn nipa Yesu Kristo. Ɔse sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ no a ɔyɛ ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhunufoɔ sɛ ɔde yɛn bɔne bɛfiri yɛn. Wokɔfa John hɔ nso a wɔse wɔte agya Nyankopɔn nsa nifa so ɔdi ma yɛn. Nti me mpaebɔ no si n'anim na ɔwura m'akoma wura m'adwene a na afei ɔno nso agyina apakyɛw de ama me. Nti me mmom deɛ Nyame atemmuo deɛ mesuro. Nyame atemmuo deɛ manka atorɔ na sotwe kura hu. Nti Paul ɛka kyerɛ sɛ Nyame ne nsɛm hweɛ sɛ Nyame asɔ mu paa no ɔhwew ɔsi ɔho bɛbɛtɛ wɔde aseɛ wobusa Noa ɔno nso bɛka kyerɛ sɛ Nyame asotwe ehu woda wɔne no wabusa Lot ɔno nso bɛbirivu Nyame asotwe sɛ wɔde aseɛ nti me no Nyame asotwe mentumi nyina no mentumi nti menkɔyɛ adeɛ a ɔbɛtwe ma so mesrɛ no a ɛna bio natam wɔ nso meyɛ very careful nti Paul sɛ Nyankopɔn nsɛm hweɛ ehu sɛ Nyame fa abaa ɔne ɔmfa abaa o yɛyɛ time yi koraa de ɔde rod Israelfoɔ time na ne ɔde abaa na yɛyɛ time yi ɔde rod sɛ ɔde aseɛ sɛ ɔpapa sɛ ɔmo bɛbɔ no akɔtwe iron rod piece yɛnhwɛ adeɛ o na ɔde iron rod no bu baabi a baabi a bɛda no bi ɔde bɛbɔ wɔbu akɔsi sɛ n'ahoɔden ɛwɔ ne mu no masa me me papa ne saa papa wei a memfa ne nni agorɔ saa so ɔde aseɛ ɛnte sɛ mfeɛ ɛna nte sɛ ɛyi yɛmfa no sɛ dua bi man na wapan na ɔde hwɛ ma bi wei deɛ rod nti mehwɛ saa papa no a memfa ne me life nni agorɔ te asɛm no ye mehwɛ nyame abufuo ne punishment ɛkwan a ɔde Nebukadnezar ɛfaa soɔ no a ka wɔ sɛ ahemfo wɔ wiase nyina tumi sakra ìbàtɛ wọ́n di aseɛ ɛkwan a wɔde Nebukadnezar wɔhene mu yɛ o nyame bu fuu no anam ne proudness ɔmaa ne kɔ kɔtena wiram kɔwe wira sa akranteɛ wɔne ntwɛn ewio wansane ɛkoɔ wodi aseɛ akranteɛ wɔma wɔn ne wɔn nyina futu wɔ wiram we wira kɔsii sɛ nyame bo dwoeɛ na ne bo dwoɔ no koraa yɛ mmerɛ a Nebukadnezar no ankasa ni baa ne ho so na wɔsrɛ sɛ wurade mayɛ bɔne sɛ mayɛ ahante atia wo ansa ne ɛsa ma ne nipa koma ma n'ani aba ne ho so nyame no o wɔtia waba de saa nyame wɔ adi agorɔ awurade saa nyame no na wode ne di agorɔ wɔ asɔɔ dɛ ma ɔsaa no woka bɛnkyi si ani na ne odifoɔ abɔ adwaman ɔta nim yo mede mesuro da bia meka mese nyame deɛ sɛ ne bu fu sɛ mepane so a ɛhu na na mekyɛke bible na meka sɛ yɛ atamuo Sodom and Gomorrah sɛ asotwe Noah time asotwe ɔmu atɛn da gyeme sɛ amen nti atamuo no a wɔde ba no mete hɔ yi ɛno nti na da bia mebɔ dawuro no wode aseɛ mepɛ sɛ wɔn nso dwane firi saa abufuhyeɛ no mu mepɛ sɛ ɔsakra w'adwen wogyae bɔne mpena twe basabasa lesbian homosexual wode aseɛ abosongorɔ ne abayigorɔ no ɛwɔ sɛ ɔtwe ho firi mu gyae nsamanfrɛ mogyae yɛka ne sɛ my bet ti asɛm no ye saa lotus no a wodi akyire na mmoa wo ti asɛm no ye gyaa obi yere ma no gyae awaresɛyɛ ti asɛm no ye korɔno ne a wodi sɛm amrɔben twe ho firim ɛmɛtena sɔ dɛm ɛnyɛ lukewarm mɛturo mɔdwo ɛmmoa wo me papa sɔfo Ada a Kristo bɛba no, there is no consideration sɛ Kristo atamu da ɔbɛtena n'akonnwa so. Na wɔabɛgyina hɔ sɛ Awurade consider me. Samson mpaeɛ na ɛkɔ hɔ ɛnyɛ ye. Remember me once again Lord atemu da ɛnyɛ ye. Nipa sɛ wade aseɛ. Nti mmerɛ a wote hɔ yi ɛnɛ deɛ yi ɛna yɛ berɛ a wɔsɛ wokɔ dwaatoa. Fa dwaatoa si Yesu Kristo so. Na nfa ho nkonkono so. Na nsi Yesu Kristo so na ɔnka w'asɛm bi ma wo. Ebi ɛbɛboa wo. Nipa sɛ wade aseɛ. Ɛna sɛ woka nso na sɛ wonya w'adwene sɛ ɔbɛgyae agyae ka. Ɔsɛ sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ na yɛgyae a wade aseɛ wieɛ ɔsɛ deɛ that's it deɛ ɔkata ne mmaratoɔ soɔ no ɔnyɛ prɔmprɔm na deɛ ɔka na wogyae no wana humɔborɔ wɔ hɔ ma no nti asɛm no ye nka sɛ wako ahunumɔbɔ abere koro a woda so tiw bɔne nti asɛm no ye nti mesrɛ mo nyame atam ɔdeɛ memetia yi menya aka da mesuro gyeme so amen amen John yɛn kenka Hebrews uh, I think Hebrews chapter 13 verse 14 menkan hɔ kakra no nko a Hebrews chapter 13 verse 14 verse 14 Aye. Hebrews 13 14 wɔsɛ na yɛni kura ɛtena hɔ daa wɔ ha asɛm wei te asɛm no ye atam wɔn aba no wɔsiesie kuro sononko bi a wɔn a bɛdi bem no nyinaa wɔde wɔn kɔ hɔ deɛ wɔte aseɛ wɔsiesie kuro sononko ɛdin Jerusalem no banto ankone wɔde ato kuro no ɔno ankasa wɔ heaven ɛna wayɛ New Jerusalem paradise ɛyɛ atwɛneyɛ bea deɛ wɔte aseɛ nti so ɔsi fam na ɔbɛbu awufoɔ ne ateasefoɔ ata wie a wɔn a di bem no nyinaa no ɔmo wɔn nka saa asase wei so ɔbɛ asase wei ɔbɛyi afiri hɔ ɔbɛsɛe no ɔde gya bɛhyɛ wọ́n maame nka ne saa deɛ wate aseɛ nti wɔn a di bem no ɛna ebi ka saa asɛm wei yɛni kura ɛtena hɔ daa wɔsi yɛni kura a ɛtena hɔ daa wɔ ha na mmom deɛ ɛba n'akyiri kwan na yɛhwehwɛ deɛ ɛba ba no nyansani ɛna dwene saa di n'anim a ɛba wate aseɛ nyansani na dwene saa onyansani obi a n'ani hu n'akyiri adeɛ obi a wɔdwene kɔ nkan obi a wɔdwene ne daakye ɛna dwene saa wɔsi saa asase wɔ deɛ kuro wɔ deɛ yɛtena so a sɛ Yesu ama kora yɛbɛwu sɛ wɔde aseɛ yɛbɛkɔ akɔhyia yɛn ma yɛdi afiri so yɛnka biribiara wɔ so bio nneɛma biara yɛnyɛ no wɔ ha biara yɛbɛgya ne ha nti anyansafoɔ no hunu no wakyiri ɛna wɔn tia mu kaa sɛ yɛne kuro a Tena hɔ ɛtena hɔ daa ɛwɔ ha. Mmom deɛ ɛbɛba n'akyiri akwan ne yɛhwehwɛ. Wote aseɛ? Nti wɔn abrabɔ no nyinaa no wɔn bɔe ɛde kɔe deɛ ɛbɛba no. Ɛkwan bɛɛ so na ɔfaa so hunu yɛ. Ɔbɔ wɔn adwene pɔ sɛ wɔne ɔsoro ne asase wura ɛbɛnya encounter. Sɛ ɔde aseɛ? Ɔsoro ne asase wura no nso ebie deɛ daakye ɔbɛyɛ ɛkyerɛ wɔn. Nti wɔn nso nya ahodasoɔ. Bɔ wɔn adwene pɔ sɛ wɔn ne ɛhɔ ara na wɔn pɛ. Wɔn anka sɛ te sɛ Ghana ha asase yɛko ho yɛko kooko ho ko prɔto ho ahemfo yi wobɛwɔ no ɔmde atua so ne ɔtumfoɔ wɔbrɛ wo wobɛkɔ ahemfie wɔ asase sɛm nko a sɛ ɔde aseɛ asase sɛm nko a yɛka sɛ nana tena ase na ɔkɔduru hɔ asase sɛm nko a deɛ wapere kɔ obi diem deɛ ɔno nso so ɔnte aseɛ nso ɔte aseɛ hmm. nti sɛ asase wɔ nyinaa no wɔbɛsɛe no na meka sɛm de akyerɛ mo nti wɔn a di yɛn kan tra soɔ no wɔn mu sɛ yɛni kura a ɛtena hɔ daa wɔ ha ɛfiri sɛ wɔbɛsɛe no yɛnka Peter nwoma no ɛyɛ Peter ɔho ɛɛ second Peter ɔsɛ ɔsoro ne asase wɔ hɔ yi yɛn kenkan ɛɛ second Peter Peter bie Peter um, yes chapter 3 verses fafiri 6. Second Peter chapter 3 verse 6. Ɔse. Wɔn so ara na ɛnam nsuo yiri a ɛfiri wiase berɛ soɔ no maa no sɛeɛ, na ɔsoro ne asase wɔ hɔ yi, ɔde n'asɛm na akora. Obiara ntie ha o. Asase wɔ no nti sɛ obi tena so ka sɛ yɛne kura tena hɔ daa wɔ ha a, ɔdeɛ wɔka. Wɔsi ɔsoro ne asase a ɛwɔ hɔ yi. Wɔde n'asɛm no na Wɔde akora. n'asɛm na akora. Na wɔde asi ama ogya. Na wɔde asi ama ogya. Ama atemmuo. Ama atemmuo. Ama nnipa amumuyɛfoɔ sɛeɛ da no. Nti megyina hɔ yi, asase yi, yɛbu no atɛn no odi fɔ a, yɛnnane no. Mepakyɛ woate aseɛ? Ɛna ɔsɛ ɔde n'asɛm na akora. Ɔbɛba abɛyi asɛm no afiri mu. Oyi asɛm no a wɔsoro bɛte abɛka asase ho. Yɛntie ne yie. Nti ma ɔbadwemma biara no ɛnwene nkɔ deɛ wɔyɛ no mu no. Ɔte aseɛ? Na me deɛ mesuro Nyame. Atemmuo no ahu. So obi a ɔbɛka kyerɛ sɛ Nyame atemmuo nyɛ hu bi ɔboa. Ɔmu atɛn da na mmom watwe aso. So ɔte aseɛ? Ɛna wahye amanfoɔ. Yɛwɔ asotwe ɛna ɛwɔ ɛsɛ ɔtea obi. Difference no wa. Ɔtea ɔman. Ɔte aseɛ na watwe individual aso. Anaasɛ menka ne sɛ ɔtwe ɔman aso na individual ɔtea wo. So ɔte aseɛ fine. Nti yɛnhwɛ adeɛ Second Peter 3:8. Second Peter chapter 3 3 verse 8. Wɔse Kristo da no. Nti a. Na adɔfo mo ma adeɛ baako nhinta. Wɔse me nka nkyerɛ obiara sɛ ɛma adeɛ baako pɛ nhinta o. Sɛ da koro yɛ Awurade na Da koro ɛyɛ Awurade mfinhyia apem. Mfinhyia apem yɛ ne sɛ da koro. Mfinhyia apem yɛ ne da ko. Na Awurade nkyɛ ne bɔhyɛ ho. Jo, ebi se sɛ nka Yesu ɔbɛba a nka ɔba. Sɛ Nyame bɛbu atɛn a nka ɔbu nti ma yɛnni di ne yɛnom ɔkyena ne yɛwu. Ebi adwene no no. Wote aseɛ? Saa na obi nim nso kaeɛ no. Wɔse ne nananom ka kyerɛ no sɛ Yesu bɛba. Wote aseɛ? Ne nananom atena ho saa de awu. So wote aseɛ? Ɔno nso abɛnyini ɛka bi sɛ Yesu bɛba nti no ɔdeɛ ɔbɛ enjoy. So wote aseɛ? Asɔfoɔ bi ka, oh, adiifoɔ bi ka. Meka asɔfo bi ne ɔyɛ asɔre wɔ yi, odiifoɔ bi ne ɔyɛ asɔre wɔ ayi race course. Ɔkɔ aburokyire baae. Ɔbaa fam so a ɔpirikyi me twe to hɔ akyɛ. Asɛm a ɔkaa ne sɛ, sɛ Ghana ha na wote a woka Yesu ba Yesu ba na akɔduru aburokyire paa na ɔhwɛ kuro no agu hɔ a wommie w'ano mɛka sɛ Yesu ba ɔnya mae. Nneɛma wom. Wom. Wate aseɛ? Nti Peter se adɔfo. Moma adeɛ baako nhinta mo. Jo, wonim sɛ Yesu Kristo baeɛ a wɔkɔɛ no mfeɛ 3000 saa na Roman calendar de ama yɛn ɛne akyire 2000 mfeɛ 2000 ɛne akyire mepaakyɛ wate aseɛ fine mfeɛ 2000 ne akyire saa na ɔde ama yɛn nti yɛyɛ wo nsakyɛ nnipa nyina kyɛ asase so koraa no 80 90 100 wate aseɛ nti mfeɛ 2000 ne akyire yi akyɛ anaa mɛboa mm. fine nti amanfoɔ asɛm bi Peter na kae ɔsɛ nneɛma nyinaa te sɛ deɛ teɛ mm, mm. nananom deda yɛ yi nneɛma nyinaa te sɛ deɛ teɛ saa na bi adwene yɛ wɔn te asɛm no ye nti ɔte asɔɔdan mu a ɔmpa dwen sakra deɛ ɔno nso te wiase a ɔmfa nyame ho mese mpɔfiri mu o ɛna kristo bɛba ɔse adɔfo momma adeɛ baako hinta mo kan hɔ no ma me Second Peter chapter 3 verse 3 verse 3 wɔse monhunu yei kane sɛ na ɛdi akyiri mu no montia hɔ fɛwdifoɔ a wɔdi wɔn ara wɔn akɔnnɔ akyiri fɛwdeɛ bɛba abɛka sɛ montia ha ne te ba no asɛm no bɔhyɛ ye no wɔ he Fɛwdifo a wɔdi wɔn akɔnnɔ akyi Ɛkɔnnɔ akyiri ɛbɛba fɛwdie. abɛdi fɛw aka sɛ. Ne ba no bɔhyɛ no wɔ he? Yesu Kristo bɔhyɛ no a wɔhyɛɛ John 14 verse 1 no, Ɛwɔ he? ɛwɔ he? Na ɛfiri sɛ agyanom dedaa yei, ade nyinaa Ɛfiri te sɛ sɛ deɛ ɛteɛ agyanom dedaa yei, Aseɛ. nneɛma nyinaa te sɛ deɛ ɛteɛ. Ɛɛ, ɛdaadaa biara. Wate aseɛ? Nti sɛ obi ka saa asɛm wei a, ɛnyɛ nwanwa. Binom adi kan akeka. Te aha yi. Nti mesrɛ wo, mepa wo kyɛw. Bɔhyɛ no deɛ ɔnkyɛre o. Sɛdeɛ bi bu ne nsa akye. Na mmom Na mmom ɔma ne bo kyɛre ɔma ma ne bo Ɔmpɛ dwokyɛ. sɛ nipa biara Wɔwɔ bɛyera. abodwokyɛre. Tie ne yɛ ka so obi wɔ abodwokyɛre a ne bu mfu rough. Dabi. Wate aseɛ? Deɛ woyɛ bia ne bu mfu. Ne bu mfu. Ɛ wode ɔkwagye atantan deɛ kyerɛ no wɔwɔ abodwokyɛre ne bu mfu. Na daa ne bu bɛfoɔ no Bɛhu o. yɛmpata no yɛmpa ne kyɛw. Fɔfoa keka fɔfoa so akyɛ. Wate aseɛ? Yes. Nti wɔwɔ abodwokyɛre. Awurade nkyɛ ne bɔhyɛ ho. Kenkan. Sɛ ebi mbu no sɛ ɛkyɛre. Kai. Na mmom ɔma ne bo kyɛre ma mo. Wɔwɔ abodwokyɛre ma nipa. Ɔmpɛ sɛ nipa biara bɛyera. Botae no ne sɛ ɔmpɛ sɛ nipa biara bɛyera. Ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa ba. Ɔpɛ sɛ nipa nyinaa ba dwensakyera mu. Dada no bɛba sɛdeɛ owifoɔ ba. Obi nti ha o. Ɔpɛ sɛ nipa nyinaa ba deɛ. Adwensakyera mu. Owia na ɔse onipa ba no bɛba so deɛ owifoɔ ba. Ba. Ɔsɛ no mu na ɔsoro de ɔsoro Ɔsoro bɛsɔ ogya ɛbɛsɔ asɛe. gya hye asɛe. Na wiem mfitiasedeɛ. Na wiem mfitiasedeɛ. Ɛbɛhye asɛe. Ɛbɛhye asɛe. Na asase nnwuma bɛhye. Asase ne mu nnwuma ɛbɛhye. Enti sɛ yeinom nyinaa bɛsɛe Owia a. na ɔka sɛ sɛ ɔba a sɛ yeinom nyinaa bɛsɛe deɛ a. Nnipa bɛn na ɛsɛ sɛ Nnipa moyɛ wɔ bɛn na abrabɔ wote ha a kronkron ne wɔsɛ nyamesom woyɛ? pa mu? Nnipa bɛn ɛna wɔsɛ wote ha a woyɛ? Nnipa bɛn? Wote aseɛ? Sɛ yɛbie wɔn so akyerɛ wo ama wɔn sɛ companies bɛgu ɛbɛhye egya bɛtɔm wote aseɛ? Yes. Kumasi mall, Ah, gya bɛtɔm. Accra mall, China mall nso bɛhye. China mall. Gya bɛtɔm. Wote aseɛ? Because asase ne mu nnwuma nyinaa o Ɛbɛhye. ɛbɛhye. Owia na ɔse Sɛ yeinom nyinaa sɛ bɛsɛe a. weinom nyinaa ɛbɛsɛe mmerɛ a Kristo bɛba deɛ a. Nnipa bɛn? Woyɛ badwemma a, nnipa bɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Ne onyamesom pa ne abrabɔ kronkron mu. Wode aseɛ? Yɛka saa asɛm wɔ still nnipa nte aseɛ. Ayɛ den o. Nti abamu a wɔ 18 years asi kwan so kɔgye sikaduro. Oh, mɔ bebree. Na ɔno nso atɔ kaa. Na ɔyɛ rasta wɔ n'apampam na ɔtwere no ati kɔ. Wode aseɛ? Na n'abɔdwesa no wagyaa na afu. Na n'ataadeɛ ne nsa nhyehyɛ mu na gu n'abati na deda ne ho. Na ne kyɛi to paaki deɛ kora swa na da n'afuru so na ne mpaboa sɛ tam na ɔkɔ. Wote aseɛ? Ɔwe nsa nsa sisi kaa nom na mmaa gyimi nti na mmaa nso gum na mmaa nso di akyire. Obia nnwom na wɔtwa mu a wɔbɛka sɛ obi bɔ spinning. Kaa mu nnwom no ɛgye tim na agye agu baabi sɛw. Sɛ ɔde aseɛ ɔbɛpake baabi a na ɔwura twɛ baa na wagye nam aduane. Ɛno ne anigyeɛ no o. Anigyeɛ a wɔse wanya no ɛno no. Yɛn nti na wakɔtɔn ne kra ama bonsam. Yɛn nti na ɔkum nipa de apɛ sika. Because sɛ ɔwɔ ntaadeɛ 300 a wobɛhyɛ koro. Wontumi nhyɛ jeans 4 ntaa so mpie. Ɛna sɛ ɔwɔ class bɛ sɛ 30 a wobɛtu baako pɛ. Baako pɛ no nso wobɛtena one seat. Seat aka gu hɔ. Ìbáṣẹ wate aseɛ. Kóòtù koro no atorɔtorɔ nam soɔ no so ana anam. Kraman ne tu kwan mu a wɔn mu obi mpira wode wayi bɛ fam. Sɛ ɔde aseɛ ɔyɛ kuro no yɛde kyɛngye na noa petrol kuro na noa wobɛwu one day na wɔgya hɔ ɔbadwema medeɛ mesuro nyame atamuo medeɛ memanka torɔ nti na mehwɛ m'akwan yie nti na mehwɛ m'abrabɔ yie mete Ghana ha yi mene adamfoɔ mempɛ sɔfo bi adamfoɔ woyɛ difoɔ a mempɔ adamfoɔ sɛ mpakani mempɔ adamfoɔ madamfo ne me ma madamfo ne me yere ìbàkyɛ wate aseɛ ase because obiara ɛ mas jo jo obiara bɛ kɔ pie Kristo atam wɔ dwa nim ah First Peter nso kasɛm bi chapter 4 verse 17 down to. Ɔse atemmuo yɛ wɔn mfitiaseɛ. To 18 yɛnhwɛ adeɛ. Ɔse na berɛ aduru sɛ atemmuo firi aseɛ Nyankopɔn fie. Ɛmfiri abosomfie. Nyankopɔn fie. Ɛmfiri nkramodan. Nyankopɔn fie. Wontie ha yɛ o. Atemmuo no a ahu no a Nyame ɛbɛbuo no. Ɛberɛ aduru sɛ ɛfiri aseɛ Nyankopɔn fie. Ɛmfiri w'ahemfie. Nyankopɔn fie. Mebakyɛ wate aseɛ. Nokwasɛm paa. Ɛnyɛ prostitutefoɔ so mu. Dabi, ɔse Nyankopɔn fie. Ɛmfiri w'akorɔmfoɔ mu. Nyankopɔn fie. Ɛmfiri apolisifoɔ so. Ɛhyɛ aseɛ Nyankopɔn fie. Asogyafoɔ so. Nyankopɔn fie. Parliament ɛmfiri hɔ. Dabi Nyankopɔn fie. Wɔsi Onyankopɔn atemmuo no wɔhyɛ aseɛ wɔ fa hene. Onyankopɔn ne fie hɔ. Nyame fie. Na sɛ firi yɛn so kane ɛbɛwie wɔn a wɔantie Nyankopɔn asɛm no Agorɔ. sɛe. Jo, wɔsi sɛ pɔn no wɔhyɛ aseɛ firi Nyankopɔn fa hene. Efie hɔ. Yes. Nti sɛ ɔwo sɛ yɛasɔ sɔfo mu ɛyɛ no krenka krenkenka krenka na gya ne ɛdare ne abia no ne ɛde ne kɔhwe mu a na wakenka atwerɛsɛm so onifirani kyerɛ ne firani kwan nti yɛsɔ wo sɔfo mu yɛ ne krenka krenkenka yɛgyaa no tu maa na mu nyinaa mo sa so sɔfo nti sɛ me sɔfo no akɔtua duro na memenim na mekɔtenam na medeɛ mesom Nyame a tumi bɛɛ ase na wohyɛ Wohyɛ ne tumi no ase. Tumi bɛn ase na wohyɛ? Gyae gyimi no na sakra w'adwene na firi hɔ. Kora Nyame honhom korɔ ma ntena hɔ. Wode aseɛ? Deɛ ɔmo yɛ wɔ TV so yi a yɛka wei akɔtwe duro wei akum nipa wei ayɛ sei a yɛka nyinaa no obi se nyɛ nokorɛ. Oh, sɛ yɛasɛe no wɔ dɛm hɔ nti saa na ɔbɛka. Twade aseɛ ɔbɔ adwaman wɔfa wei wɔyɛ wei obi sɛ adwaman deɛ sɛ nyɛ hwee. Asekyerɛ ne sɛ ɔno koraa wɔnya a wɔpɛ no. Wate aseɛ? Fine. Ɛno na bɛboa ma wo nso akɔ bonsam gye mu no. Ɛfiri sɛ woammie w'aso ama nokorɛ. Ti ha yi. Heaven ɛwɔ hɔ ɛwɔ hɔ na Kristo bɛsa aba bio. Yesu Kristo ɔbɛsa aba bio ɔbɛba asase so. Na da a ɔbɛpie no agorɔ mo a m'anim nam yi. Mo mu bia nni ano yie o. Wansakra wadwen na ayɛ wadwen sɛ metwa video me na meyɛ internet me na meyɛ wei na adi akyire na wɔkɔba na adede saa na awu a awurade na akora deɛ bonsam gyam hɔ no wobɛkɔ nzongo bonsam gyam hɔ nzongo nzongo ɛtoɔ hɔ paa onipa a yɛbɛtoɔ ma bɛ nyina bɛba abɛtɔɔ so ɛnyɛ ade ketewa o yo ehu o ɛda ne ehu woka ne sɛ aho obi kyerɛ hɔ sɛ eyi medeɛ mete hɔ a ɛhɔ a na madwene wɔ o ɛhɔ a na madwene wɔ Sɛ meda hɔ no mayɛ din a na me meditate Awurade deɛ na meyɛ a mefiri adom no mu ɛdan na meyɛ a wobɛpagya me w'adom no mu Awurade hu me mmɔbɔ ɛma me mfiri adom no mu sɛdeɛ bi firiɛ ɛma wie yɛ nyɛ basaa ɛmpo me nti ma mehunu me mistakes ma mehunu adeɛ a meyɛ a wompɛ ɛne deɛ wopɛ all day and night mekɔ sɛnhyɛnɛ no mewie adeɛ aka nyinaa yɛ aseda memusa sika memusa bi hwee memusa biribi a honam fam adeɛ bi a memusa memusa dan memusa kaa memmɔ mpaeɛ sɛ awurade ma menkɔ aburokyire da mede yɛra menkasa aburokyire nyɛ awurade bie kwan sɛ menkɔ a mɛkɔ but nka me mpaebɔ ho ìbàtí wà ní aseɛ yà obi tí mi kọ asọ̀rọ̀ ní yàtí yàhyɛ no nkɔmɔ bɛkɔ aburokyire kyɛ sɛ yàhyɛ wo nkɔm no no yàhyɛ wo nkɔm no no obi tí mi huri ní osu ní omuni ne ho ato fam ne nyinaa ne sɛ yàka kyerɛ ne so ɔbɛkɔ aburokyire wɔn a ti aburokyire yɛ bie lockdown ne nnɛ. Maame baako ɔse sɔfo sɛ ɛkwalantaa me 2 weeks kura mepɛ mebɛtena fie na masom me Nyankopɔn akɔ heaven na burokyerɛ adeɛ bu nsɛm gyem hwɛ heaven wɔ hɔ medeɛ meka akyerɛ wo ntakini joke ɛmu obia nadaw ɛmu obia nadaw me nua sɔfo sɛ wokɔdi adiifoɔ bi akyi asan wokɔgye adi a ma wo nsa so because ɛda a wode bɛfiri asase so kura no wonim ɛda a wode bɛwuo wonim nipa nkwa nhyɛ ne nsɛm wate aseɛ ebi a woyɛ prostitute wɔ baa wokyagye agye sika ne mmarima buru nwaman mafotuo no sɛ wonya wui nti there is a privilege ɛtɔ mpa no fa si Yesu so ntɛm na sakra wadwen ìbàkyɛ wadi aseɛ na wurade mmoa wo mfa bɔne nkyɛw ansa na tam wɔ da kɛseɛ no du asɛm no ye ebi a woyɛ gain ɛyɛ bɛta ne sɛ animanim yɛ wopagya wo nsa na waka kyerɛ awurade sɛ awurade memmɔbɔ na na menim sɛ ɛyɛ abrabɔ mebɔ saa abra no anya sika awurade sɛ menim sɛ wompɛ baaboro no kora menim nti fa kyɛ me na pa wo papa kyɛ ɔma me na ɔnka me mfra wo ma mehyɛ ɔbɔ sɛ menyɛ bio gye me so amen mpaniampaa nso fa ɔsie yi ɔyɔ ne pɛ asɔre papa wuram. Ne deliver wo ɛma saa tumi akyi mu no nyɛ deɛ bɛyɛ mfi. Tiɛnie ne gya ntententinti a wakyerɛkyerɛ wo tiri ho ayɛ tatu ato ho atra sɛ ɛhyɛ wo nyinaa no ɛda wo nankokom kwasia wo nankokom ɛyɛ waste wo nankokom yɛ waste. Woka ho obi gyina asan wɔdidi atɛm yɛhwɛ prosini bɛn wodeɛ mo nyinaa mo kɔ sukuu. Aban dwumayɛni bɛn ɛna ne dressing mo nyinaa mo kɔ sukuu. Aban dwumayɛni bɛn ɛna ne dressing ne trouser ɛda ne nan kɔkɔm na ne boxer short ɛhyɛ no yɛ wurawura banks na wawura wakɔ eh, baabi a wɔkyerɛ adeɛ wate aseɛ kɔ police station kɔhwɛ aban dwumayɛni bɛn nso wakɔ sukuu no bi te sɛ deɛ wɔn kɔɔyɛ adan na wɔn dress decent na ɔdeɛ ɔdress roughly. Wama wiase afa wo. Hwɛ sɛdeɛ wasie yi wo tiri ho. W'ani akyi nwi nyinaa woatwitwam. Wohu nea wonya ho. Wode aseɛ. Mesrɛ wo. All the footballers, Black Star players, Kotoko players, House players and the other teams. You need Christ more than money. Amen. Ɔnsɛ wo nam a wopɛ big team abɔ. Woyɛ kwasia. Wohunu Jesus yanka boa wo. Medi w'atɛm. Ɔnsɛ sɛ sɛ wonam a big team na wopɛ abɔ. The big team papa paa team papa ɛne Christianity. Wode ho ma Yesu anka boa wo. Ti asɛm no ye. Ka wa hyɛ wo pɔtii ntumi ma wo big team. Bosom a wokɔɔ so ntumi ma wo big team. Adɛn na amfa ho ma Yesu? Adɛn na wosakra w'adwene? Asɛm paa na meka kyerɛ no. Ewiase wei ɛwɔ awieyɛ. Ewiase wei ɛbɛkɔ awieyɛ na awieyɛ nyɛ fɛ. Asɛm paa na meka kyerɛ no. Ɛda yɛ na Awurade Yesu Kristo n'abufuo bere bɛdu. Yɛ ɔbɛfa n'abufuo batakari ahye na wakyɛngye tɛkrɛma ne akoma a wɔde gye mmɔborɔhunu. Wode aseɛ na wakyɛngye n'akonnwa a ɛyɛ mercy seat na ɔde atam ɔdwa si hɔ na watam nkrantɛ hyɛ n'anum. Awurade, that day is the day of war. Medeɛ mesi mesuro medeɛ medeɛ no deɛ memenye hu mensuro bibia wiase but adeɛ a mesuro ɛne Nyankopɔn atemmuo. Ti asɛm no ye. Yɛka honam fam hu di a dabi dabi. Menyɛ nipa a yɛbɔ me hanya. Wode aseɛ ɛna menyɛ nipa a yɛdi n'atɛm yɛse n'abam bɛbu mm. Nka m'abrabɔ ho. Jesus kora yɛdi n'atɛm so ɔba sibu. Nti me no wɔse yɛyaw me a yɛbɛyɛw. So wode aseɛ ɔdɔ me a ɛbɛdɔw. Akoa nsiri ne wura, osuani nsiri ne kyerɛkyerɛfoɔ. Nti sɛ obi bɛtena fidie so didi ma wɔnka hwee. Nkwagyeɛ no ekura ma wɔntumi nye. Ɛna me Yesu ɔyɛ m'agyapadeɛ no ɛna wɔsɛ me kura no mu ye. Nti megyina asase so paa deɛ so ɔyɛ president so ɔyɛ lawyer so ɔyɛ judge I don't fear anyone. Wote aseɛ? Na deɛ mesuro ɛyɛ Nyankopɔn atemmuo. Nti mehwɛ m'akwan yie. So wote aseɛ? Mehwɛ m'abrabɔ yie. Because asase so deɛ ɛtumi de asɛm too so. Ne yɛde wakɔtom. Yɛbɛka ne yɛafefa nnipa bi aka ho. Na danse kuru mu fo aba ne yɛdi atia wo. Ne yɛde wakɔtom. Wokaa nokorɛ wonyɛ bɔne nso yɛde wobɛtom. Ebinom deda prison a wɔda mu. Nti asase wɔ esoro mu nsuro. Wode aseɛ? But ɔsoro deɛ no yɛnane no nokorɛ nkutoo. Dansekuro mu nim yɛnni adansekuro mu foɔ. Yesu baeɛ no yɛhwɛ dɛ pa adansekuro mu foɔ kɔdi ntorɔ tiaa no. Ɛfiri sɛ na wiase da ɔbɔnefoɔ no nsam. Atorofoɔ nyinaa gya ne bonsam. Nti bonsam no kɔgyinae atia Jesus Christ de adansekuro mu tiaa no. Na dansekuro mu no nso ɛhɔɔdu yi. Wote aseɛ? Yes. Nti nyame nyame no onim nipa ne nipa ntam onim asase so nneɛma nti atemu da no dansekuro mu na hwan Gabriel anaa Michael wọ́n ti aseɛ jo ebe yɛ hu o gyeme so amen yɛn kan Sefania 1:2 ní yɛn hwɛ abufuo da no. Abufuo da. Ah. Sefania chapter 1 verse 2 wɔsɛ pra na mɛpra ade nyinaa afiri asase. Abufuo da no abufuo da no. Mɛpra na mɛpra ade nyinaa. Wɔsɛ ɔbɛpra adeɛ nyinaa. afiri asase wei so. Awurade asɛm nie. Wode atena wo fie na tɔ apɛtɛse wate. Tɔ apɛtɛse, tɔ wi, tɔ kokain. Ti asɛm no ye. Yɛ nsa sika deɛ de bɛbrɛ wo. Wobɛnya sika wobɛtena land cruiser mu so wobɛkɔ bonsam gyem. Sika na wo check no. Tiɛni ai Bible nkyiri nsa. Masa yɛnsom Bible o. We are worshiping Almighty God. That's right. Nyame ɔbɔ soro ne asase na yɛsom no. Yɛsom Awurade wɔ honhom mu ɛne nokorɛm nyɛ Bible. Ɛna Bible mmara nsa wɔ kwasia. Mmara nsa ɔbɛla deɛ. Sɔfo yɛ didi atam ayi. Bible sɛ deɛ kwasia sɛ no no yɛ afama no. Suba wei deɛ. Tí asɛm ni yɛ. Ɛna fan na Bible ka sɛ yɛnya nsa nom. Ha maame nka sɛ nkyerɛ hɔ. Nsɛm bebree wɔ Bible no mu a yɛatwerɛ nso yɛnni so. Ebi ne sɛ Kain kum Habel. Yɛatwerɛ nti me no nni so. So ɔde aseɛ. Kain kum Habel no deɛ na si wɔ ne nyame ntam. Nti me nni so. Solomon aware mmaa 700 atwe mpena 300 deɛ na si wɔ ne nyame ntam. Ewia ne sɛn? Ne ne nni so. So ɔde aseɛ. Nti Bible no ɛda hɔ no nneɛma pa wɔm ɛna nneɛma bɔne nso yɛ adeɛ bɛyɛ. Yes. Nti na ɔsɛ me ba hwɛ papa no adeɛ nhwɛ bɔne a ɛwɔ mu nsua. Solomon ɔyɛ ɔhene no kɔwe nsa meɛ paapaa ne sum. Ne maame tuu ne fo. Proverbs 20 verse 1. Ne maame tuu ne fo. Solomon maame kasa kyerɛ no na me ntra se ma me maame wawu wate aseɛ me maame awu di me ne nkɔwe nsa no Solomon de onya maame tu ne fo nso wamfa ɔbaatan bia ne hɔ a ne ba yɛ kɔwe nsa ni a wɔpɛ wate aseɛ me ɛka me nkɔ ho nka sɛdeɛ yɛ lɔko asɔre down no ka wɔsi yɛ lɔko the whole alcohol down ɛbɛba mu. Cause ɛsɛe mmoa no hwi tramɔ cocaine nsa hwi ahodoɔ. Polisifoɔ mu wɔn ani mmiri wɔ Masa polisi ni ni tumi o. Wɔn yere wɔn president. Polisi ni ni tumi wɔ Ghana ha sɛbi mpere bi asɛm kwasi asɛm a wɔn ni sɛ aban ne ka asɛm bi na nka bɛboa nka obiara bɛgye atum deɛ de bɛkɔ akɔyɛ politics. Other parties ɛbɛtena se ayɛ ho politics. Wote aseɛ wode ayi adiifoɔ deɛ yɛ a yɛka wode wobɛhu sɛ yɛahwɛ yɛ a wɔde bɛyɛ politics. Sɛ ɔde aseɛ ebinom di bɔne no a obi awurade nam ne so review ma yɛhunu all the secret no yɛbɛnya party party bi a wɔn agyimi. Hmm, sɛ nyɛ ne party. Abɛgyina hɔ. Nyɛ ne party nipa na ɛyɛ nti no. Yareɛ yɛ ba yɛ amanfoɔ wuo yi yɛde yɛ politics. Wɔn de yɛ paa. Yareɛ yɛ ba yɛ amanfoɔ wu no. Wɔn de yɛ. Obi tumi obi tumi kɔ Canada media. Ah, panimu yɛ ɔte Facebook no ɔ ɔ. Ne ɔgyimi ne ho. Paa ne deɛ. Wote aseɛ? Mm. Ya na ebi kyi na mamea. Kò bɛ ɔno abɛbɔ dawuro sɛ yareɛ no wɔ hɔ. Ah, nipa so ɔden. Dasɛm ni wọ́n mi si nyame mi nyame mi wi ase a mi nam nyina I fear the Lord I fear God all my heart fi sɛ masa yɛn ba ne kyɛw rɔfrɔfo atɛmu da. Awurade dwo. Wɔsɛ pra na mɛpra ade nyinaa firi asase ani abufuo da wɔ hmm. ɔbɛpra deɛ nyinaa firi asase ani. Awurade asɛm nie. Awurade asɛm nie. Mɛpra nipa. Wɔsɛ nipa bɔnefoɔ ɔbɛpra wɔn. Ne aboa. Mmoa. Mɛpra wiem nnomaa ne po mu mpataa nyinaa ne po mu mpataa ne sintiduatofoɔ. Ne abɔnefoɔ. Ɛne abɔnefoɔ. Ɔbɛtwitwa nipa ani afiri asase ani agu. Ɔbɛtwitwa nipa ani afiri asase ani agu. Awurade asɛm nie. Awurade asɛm nie. Ti asɛm no ye. Hmm. Abufuo da no o. Hmm. Ɛna ɔsɛ ɔbɛyɛ saa nneɛma no. Nti mehwɛ Nyame abufuo a mete hɔ a mesi ei nipa kora abufuo a sɛ ne teɛ. Nipa kora nya abufuo tiawa hmm, sɛ ne teɛ. Ɔtumi twi tuo pee. Wote aseɛ? Ɔtumi twi tuo pee. Na ɔkum ɔtumi de sika wɔ. Nipa abufuo. Kain bo fu yɛ ɔde aba bɔ ne nua tirim. Ɛyi ɔde sɛn akoa wei David bɛyi Absalom ne bo fu yɛ ɔbɔ paa ma yɛ kum ne nua. Abufuo o. Efiri sɛ ne nua repu ne nua baa. Wate aseɛ ɔbɔ paa sɛ mo nko no. Mehwɛ da ka sɛ meto party ɔbaa mo nku no. Abufuo ɛnyɛ ade ketewa. Nti mehwɛ Nyame abufuo no aba no a na meyam ahye me. Hmm. Aberanteɛ sɛ mafotuo bɛdu w'aso mu aho gyae wo bɛma no a wotwetwe no. Amen. Gyae koraa. Sisa lesbian no gu no. Nka sɛ okunu wɔ sika gya eh, mesrɛ wo mesrɛ wo mesrɛ wo te asɛm no ye mepa wo kyɛw sɛ wogyae city hotel kɔ wɔn a ɛkokɔ golden tulip ne adeade kɔbɔ buru nwaman no wogyae hɔ kɔ a na ayɛ den sisa nti mmarima dodoɔ a ɛhyɛ wase wobɛware o anaa wonware wobɛhyia bi ebi bɛhyia wo ebi ahyɛ wo nso wate aseɛ nurses montie me ɛnka sɛ meyɛ nurse adwamammɔ ɛwɔ nurses mu many doctors ɛyɛ fornicators many doctors ɛyɛ occultism many pastors ɛyɛ occultism What I say? Many nurses they are prostitute. That's right. Asɔfoɔ the same, adiifoɔ the same, asɛmpakafoɔ bi the same. Hmm. Asɛmpa na meka no. Nti na anɔpa yi mesrɛ wo hwehwɛ Awurade. Ɛma Awurade abufuo no ma wo so o. Chapter 3 no verse 1 Sefania. Chapter 3 verse 1. Yes. Wɔsi due Atuateɛ kuro a wogu ho fi. Nhyɛsoɔ kuro. Woante asɛm. Woante asɛm. Woanye nkyerɛkyerɛ. Woanye nkyerɛkyerɛ. Wamfa ne ho anto Awurade so. Wamfa wo ho anto Awurade so. Wammɛn Nyankopɔn. Wammɔ n'adwene mpo sɛ ɔbɛbɛn Nyame. Mu mmapɔmma yɛ agyata a wɔbobom. Awurade, ɔse ɔman no mu yɛ mmapɔmma, wɔn yɛ gyata a wɔbobom. N'atemmufoɔ nso yɛ anwummerɛ mpataku. Atemmufoɔ a tena akonnwa so di asɛm no, wɔn yɛ anwummerɛ mpataku. Wɔnnya biribi kɔsi anɔpa. Wɔnnya biribi kɔsi anɔpa. Na n'adiyifoɔ yɛ ahohoahoafoɔ, Awurade, nkɔnkɔnsafoɔ ara nko. ɔman no mu adiyifoɔ ayɛ ahohoahoafoɔ, nkɔnkɔnsafoɔ ara nko. N'asɔfoɔ nso gu akronkronbea ho fi. Asɔfoɔ o. Asɛm o. Asɛm o. As ɔman no a wotumi na metwa foto akyerɛ wo no. Asɔfoɔ nso gu akronkronbea ho fi. Asɔfoɔ o, ogu akronkronbea ho fi. Wɔdi mmara ho asɛmmɔne. Mmara ho nsɛmmɔne wɔdi. Hmm, Awurade a ɔyɛ teneneeni wɔ ne mu. Ɔbisa wo sɛ, Ana sɛ wo sɔfo, Awurade a ɔyɛ teneneeni no nti, ɔwɔ wo mu? A ɔrenyɛ abusudeɛ. Nka saa abusudeɛ a woyɛ wɔ wiase nka wonyɛ. Hmm, daa anɔpa n'atemmuo Ka ba. womfa wo yere ne wo nua. Ah, ka wo wɔ. Saa abusudeɛ no, Ka wonyɛ. nka mompae ɔpemfoɔ yam nyi akwadaa nsi no wadurom. Saa abusudeɛ no, nka monsie ɔbaa pemfoɔ animuro so. Ka mo nyere mma mfa wɔn wɔ wuram mfa nya rituals. Monsuro Nyame ah. na n'atemmuo yɛ nokorɛ. Amen. Nyame bɛtua wɔ biara ka sɛdeɛ ne nnwuma teɛ. Oh. Aberanteɛ mesrɛ wo me bere no ayɛ be. Mm. Mm. Te asɛm no ye. Chapter 2 nso ka asɛm bi. Mm. Sefania chapter 2 verse 1. Sefania chapter 2 verse 1. Kenkan. Ɔsɛ mo nsakyera mo adwene Awurade ɔsɛ mo nsakyera mo adwene atemmuo reba. Ti ha yi. Mo nka mo ho mo ano. Ɔsɛ mo nsakra mo adwene. Ɛɛ tifi asɛm atemmuo reba. Na atemmuo kɛseɛ ɛba. Mo nka mo ho mo ano. Ɔbadwemma yi. Hmm. Ka ho bɛwura ateneneefoɔ mu. Ayi mo nka mo ho mo ano. Ka ho tu mirika na fa odin bra. Ɔman a mo ani nwu asɛm. Mo alan ɔman a yɛn ani nwu asɛm o. Mo ma ahyɛdeɛ mma nsa. Bere biara sɛ bɔne bi reba a, ɔman no nyina tumi sakra. Yɛdeɛ fast repentance ne yɛ boa koraa. Wote aseɛ? Ɔman no nyina tumi sakra. Wote aseɛ? Fast ne ayɛ. Nnipa no starting si yɛwu no a yɛka no mete hɔ a ne woyɛ frɛ me sɔfo da bɛn na abɛkɔ akɔbɔ asuo obi a sɛ social gathering ne ayi yɛ kekɛ wo saa frɛ me sɛ menkɔbo asu Wonim na ɛte kɔ no ama. Sɔfo dabɛn na abɛkɔ akɔbɔ asuo. Mepɛ sɛ boa me na mefa Yesu wɔ me fon soɔ. Wokɔ ahyia ne mu. Sɔfo no onim sɛ ɔbɛwu o. Mede di w'atɛm. Onim sɛ ɔbɛwu no no. Wote aseɛ? Hmm. Mede di w'atɛm. Ɛnyɛ akoma na ɔde nsakyera. Wohu Ghanafoɔ adwe nsakra. Ɛnyɛ akoma. Ah, yɛte sɛ buo bi ti firi soro aba. Nnipa nyinaa kɔgu asɔɔ dɛm. Awurade ahuamɔbɔ o. Ah, yɛbɛto aba eh, president agye former president Agyekum Kufuor time. Yɛnim sɛ Lawrence bɛ de ntɔkwa bɛba. Ɛna wɔbɛhu baabi ɛna obi abu nkotodwe. Mɔbura ahofo agye. Yɛto aba no yɛ camouflage. Wɔn tumi sakra one day. Wɔn hwɛ mu wɔn sɛ hwii nsi. Original original bibi nsi. Bibi nsi. Ɔno ankasa wate aseɛ Jerry wate aseɛ. Mesi kuro fam yɛ din asa yɛ din brɛman that time brɛman ah. Obiara yɛ abɔde foforɔ. Obiara yɛ abɔdeɛ foforɔ born again. Deɛ George sɛ no bɛtumi ato akono wii ni ato akono. Amla yɛ mpirikyi no wagyae. Wagyae. Ama so no. Mesi ama so no. Ama so no. Wɔnom deɛ wɔanom no nyinaa hyɛ mu. Ama so no. Wote aseɛ? Yareɛ wei baayɛ paa mese. Wɔn nim sɛ atam wɔ na aba o. Nti wobɛhyia obi asɔfo mpakyɛ mbɛkɔ akɔbɔ ɛso dabɛn. Ɛhe na mbɛkɔ akɔbɔ ɛso dabɛn. Yɛse lockdown. Social gathering mi nhyia nso ɔpere subɔ. Na ɔte sɔfo sɛ wankɔ bu ɛso ne ewu ɛnti ebenya nkwa wokɔ gyem. Mepɛ sɛ mapa yi mede ma no si. Fa wo ho ma Jesus yo. Ka wo ho fra. Ɛnkyɛ na Yesu aba. Medeɛ mesuro n'atemmuo no. Mm. Mesuro. Mm-hmm. Meyɛ mo hyere ɛfiri sɛ sɛ meda hɔ mm. metwa atemmuo no sɛdeɛ ɛbɛyɛ kyerɛ wo a. Wote aseɛ? Awurade ka asɛm kyerɛ Jeremiah na ɔbɛpanish Israel. Nti ɔkyerɛ deɛ ɔbɛyɛ ɔman no. Jeremiah te hɔ de wɔsi yie Awurade sɛ me tiri yɛ nsuo ɛna m'aniwa yɛ subura a. Kàmɛsu mi ma baba tɔfoɔ kàmɛsu mi man baba tɔfoɔ no awia ne anadwo. Sɛ nka menya kwantufoɔ atɛneɛ ɔserɛ so a. Nka mɛgya me man wɔn no hɔ. Ɔhwɛ saa ne ɔsu. Ti asɛm no ye. Ɛnɛ anɔpa yi, hwan na n'akoma abubuɔ? Hwan na ɔde ne ho ma Jesus Christ? Ɔne ne ntamuafoɔ no o. Na mekenkan Bible. John chapter 5. I think sɛ 22 or so. Ɔsɛ gya Nyankopɔn se deɛ ne ba Yesu abɛyɛ no. Ɔmmu obi atɛn bio. Ɔde n'atemmuo nyinaa hyɛ Yesu nsa. Oh. Wate aseɛ? Sɛ obiara anyini ni. Nti wode atrase na ka sɛ meyɛ bosompanini. Trase na ka sɛ ɛkɔt me na meyɛ panini. Mepɛ sɛ anɔpa yi wode wakoma ma Jesus. Gya w'adwene mu ma Jesus. Gya wo pɛ mu ma Jesus. Ɔno na ɔbɛtena tɛmu adwa no so ma wɔhunu mmɔbɔ mfiri saa bere yi. Mm. Ɛnyɛ mmerɛ ɔbɛba no na yɛkɔsrɛ humɔborɔ o. Na sɛ ɔmaa na wu bɔne mu nso abɛyɛ dɛn? Ah. Ɛnyɛ anɔpa yi nhyɛ wa tie ma menka ne sɛ mm. Yesu se mokɔka asɛmpa no a wɔn a wɔaso wɔbɛtie no wɔntie deɛ honhom no ka kyerɛ asafo no. Wei deɛ ɛnyɛ asafo no, ɔman no. Nyame nhyira wo. Ah. Joe bɔ mpaeɛ. Awurade yɛhyɛ wo animuonyam sɛ ne wayi atɛn. Boa yɛn na w'atɛn yie ne w'atemmuo a ɛba nhu nti no, obiara nya nnuho ne adwensakyera ama ne kra. Animuonyam nka wo din. Amen. Amen. Original mpaeɛ no. Wei yɛ papa paa nyɛ fake ni bia. Nyankopɔn nhyira wo. Nyame nhyira wo. Meba kyɛw mo meet nine pɛ meet nine. Tie ne yie. Sɛ sɛ megu so a me prepare for crusades. Me prepare for crusades. Sɛ Kristo yɛ adom a yɛbie nneɛma tom na biribiara deda yie a woma tom asɔre dɛm hɔ o. Mmara ne me nam because nipa ewu nipa yera.